Kwanza mfufurmu ane kwa kujine mu ewo bono bantam no emu na doma na yekro na ohine fufuro de no asi edwaso ayam amankro hene yo wa aboabo number 1 krom ewo doma mensi no emu na wodi adehwede mu wodi ato Ghana banim se enkron kuma na so ya ban ne manani nkwo sanse ehwo na nuane ne akade ahodo bi asum kura kasefo no efiri bantima ne ntu ajeje mu na anyom esefata no omo won bi se be ya wasetrem bekoyi Nana kwabna sechi echiremu se enkura e wodoma anyina no abaefu mpuntudwuma ba akokora eni honom ne titiru pa eye akwanpa manfo ebefa so ene eniama afufuro bi a eka ho nyina aka ho bi ena manfo a wati krom honom no watu afiri honom akotena nkura kese a mpumtuo ekoso ewo honom emu ne kasayemu ene obo amanyofo nyina akokose akwan a wodoma ya enye no ema wonom fa me ya amanyosem kura ne titiru ene bra abato apempen so obai isane se wonom abre ebosha hodo a wahye wonom ane nyina wonni so no se aban yi buan ya enke betimia abie ama adwuma bebre aba mo hwe ne yakwan ya ye eya beduru election ya ya machine akase ya yenhu bi da na aba so ya tu abani bi ya machine no unhu ba kum se aka kakra na abato na ebeba ne ya kan se ye de yahwe e sha ban mu se enka nkodu se yanto aba no na aboabo kosi ababo number 4 e fa ho akokwa masua e ko kire masu ne ya ye ne kwan shiren Nana esanso de tone manfo nyina anim se esane se mentem ho ase ne mpapamu ewo ahemfo bi no mu ene manfo entem ene ka ho bi nti a ono mu kuro no entumpon kromokron de asungie de ye wo bi pa ayale ko na se mi bisa na nkamomu no de ese bibi kakra yeren e bata ho enti se nkamomu ho atuchima de a na kire se odo a na ewo kurewe mu no eso ate salatie enti ye besre sa do na kare bi na ewo ha no anti na bi ntimi mfa ne nsanka kromokroni no besre pa mama e mfa anya adwuma ha ye di adwuma ne yakabuma esi bibia ni ho a ye ntimi nye Nana opomba eye aboabo number 1 kramokrum ene ono so ekwa ahensi adwumadie na sibi ya wode nsem sei etoaso mpuntudwuma de kan ye pepebre e wo kure nha enso no wa hwe ye kwani ya nya milipa ni ndi mampanyini bia baba bia oba na obekasa na odi ansa hyebo odi ahye buase pa na okọ in fact ama sale ma no de wa ho chiri ndi esre mampanyini ono na hokafo se be moaye de bentimi mra na be meye ye kwani die emfa mai